Emotions there, pa. Emotions there. Because I'm not correct. On the Dominic, yes, they be emotional. As I'm not saying, I was so Adom 106.3 or share Brussels. Oh, okay. And Belgium. Adom 106.3. Yeah. Oh, that's nice. Also shame. And also my name is Jerry Forson. Jerry was saying, was it the man with the golden voice, the golden kingdom? Abena Opokua Ahweneɛ. Jerry, good morning to you. Yeah, good morning to you. Abena, in time for the bunkata. Mijo. Okay, CJ, ahomache ya ba yesese no. Me ka to say no be adwuma bia ma me. Aduru so. Sa enra emrase bedwafo wo mo beduru fie honom. Yes. Na wo mo eso mo dwumadi ase no. Wo mo recite the national pledge. Wo mo kan ye. Enti ne wo mo nyina kan ye kire so ma ya hoboa e de beso mo man gana ti CJ. Why you ready away national pledge simple cry. And how many times am I can no pay? And what can I hear? Karama maka. Enya hwe. Can call from head to toe. Unzo mama. Abena me catch us me ba. Ubeka. Karonso mama. Eti karoka se kan wa chese da bi me de twa hwene. Kasa esi hwa. Esi hwa patro start. Oh. Playback and playback man. I promise on my honor to be faithful and loyal to Ghana, my motherland. I pledge myself to the service of Ghana with all my strength and with all my heart. I promise to hold in high esteem our heritage won for us through the blood and toil of our fathers, and I pledge myself in all things to uphold and defend the good name of Ghana. So help me, God. Why dear? Smoke sounds so kind. Smoke neka. Smoke want to make out of the emotions. Some of the emotions better than not playing to the patro. Pameka personal. Eti CJ na ukomra sebe fia na anika pa. Una wonso mu wie ye no. Na unsa wo kenkan du ba bia ya na ekasa about your forefathers no ne ade no. Aso magya ma na tonchen. Ahu ade da bi motherland nya forefathers. Motherland of Ghana. What ya kan ho ni biem ho no se den. I promise on my honor to be faithful and loyal to Ghana, my motherland. Or say, I promise to hold in high esteem our heritage won for us through the blood and toil of our mothers. Ada mothers here mothers anya hwe oh Abra fathers ne adwana mothers ne motherland that was the day na mother na no aduane ma fathers no to Ghana my motherland to Ghana my motherland no Ghana my motherland ne ya asase na ye nyina ye teso obi enim sasase na ye eyoba asase ya sa na ye ka no basa wo ka said you dey moja pray ye edisi hodom na aka se fathers a na se ma anya hwe but no no ti je we no enfa aduane si ma etebusu ma ye ni no kranie enti no me no asem no kan na ba no gender sem na we no ehu hia so atiase niema na hia na nkase na ma hia amoma system akoso no gender ministry no wo nya adwuma ni ye ya no na hia enye toil of our fathers eti seje no ho nsam so ekoso bebre no awoda obokrata emu amane da ha sein na sorry when na mekin kan ya mekan mani agi wo mitim na mani agi wo mitrim enya sam ketwa na wonim say Professor Dominic Fobi kane swafo a na wo hye enwumasua ho sem so wo san so ye swafo na wo hye godie nsem so wo mampede dada John ajekum kufo na mamwo mu a okokọ ware abaya 30-year-old chese ho sem kufie ye wo ya ho sem beje no kufie san ya pa say prof enya organic yeah na CJ na chese we so unse Dennis Law News DL News na omo chese 81 penny onu wo 81 years na wari abaye wonya 30 years na ehun sen samoni ade a ebaye no na chese nkrofo hunu ne se da bi chese emfa de wo na abeka se emfa na so nipa na ode ne hona le beka se emfa so de bia na nipa bi ye ni ma bia CJ wudwen ho a wonte ase o na court to say or say forgive them. They don't know the power of love. Na chese high court we say bi mo no papa yankasa ne ba o what you say ne ba ene tu sa na mo no na eno na chese ne na namu ni ade na ne court no etna asemi so nti ne ba ene ne wafa ase
ena ne yiri bi na edisa asem yesi a supposed wife ena etebre asem no ede ekokodan court ayekase no high court ye no ewo Cape Coast no ena omko challenge Professor Fobi decision ni gina yeso obeware Mary Nyamete Oduro na omo ehunu ni say age difference ne ehunu do 50 years difference omo chese hadwene na eno na anya omo kwaye kwbo mama ne ade nyina na Cape Coast High Court no na chese asemi na kwakwa wie ye no na chese court aka kire eye Professor Fobi se won fantewom na wo munnim de odo tumi odo wo na ye no kwa court no kra tumi a won court asambo mo ka 50,000 Ghana cedis nipa miensa no ne yire ne suppose yire no ene ne wo fast ne baboy no court asambo mo ka 50,000 Ghana cedis eti wa clear Professor Fobi ne Mary Nyamete say mutumi ware ma ne ye nye bibia ne sorry ne tabisi ye de court yes age is just a number. More fire. Age is just a number. Obi ani baby na nigye wo panyin wade 80 years. Man living the best life. And Obano's ready saying. Obano 30 years. 30 years. Age difference in 50 years. Emfa ho. Emfa ho. Enti court waka. O say. Si yende emfa ho. Ahode ho. Ahode ho. Enti no mo dani ma fe. Enti no why you so do obi be ko was ansensem we ho a me patro tumu da why na court say odo tumi wo mu pa. Hey, Professor, enjoy. Ye did do. Odasese. Ebudo. Odasese. Chirewodo. Na omo so se bia na abaye na ku Professor. Omo na free mu ntem. E na court sem for mo ho. Enti ma me kwan na wonim se eye kasoa na ya fimpim mienu ne aduonu ba ko 2021. E na arehosem beto dwa Abamua 11 years akwada ono na yonkofo nyomudi agrama me krasa me kwada nyina me hwemo me no aduane momudi ekuni be yayaya na seje ehun sensem ni ade no na abrante ba kwado no ye fra no Nicholas Kini oka accuse o ma se kwadura bo mo se wamuku Abamua Ismail Abdallah no wo 11 years okaso no ono pese o kire se ono no woni mu kwan kokora fa so a Abamua ni wuye woso woni mu he wonkai he jeze woni mu de si ye kra nti no so da ha se ye da bokrate abomu amane asem de egusu da court di ho asem den na amasaman so arehosem a esi ho enra esi ho ne nansampo anwumre no me enra ye kan ho asem a da bokrate di aba nipa nso na ahiro mo kwa na emu ennan aprepra da ha sei na mamemfa won call the Republic Press da bokrate yin na asemba kwada hami OPK eye emrase bedwane a owo emprise so abato empesua so na sije wacho statement ten ma Republic Press abo statement ni mu amane ni nyina ewo de asi ewo bepon ya ekwawi akire no bambofo ye posifo yi agi kro no so afa omanfo ntumi mpie nkonkodu omu dwuma ma penfo kra chese dem na ya kwatwe omu pie de omu dwadwa fom mema emu mpanyifo ni mu nkwada ya bo wo mo hyew ayi supporter yi bi nko a eto omu guka mu eno na OPK chese da pi ekwan ya posifo efa so edi dwuma ene se de ho sensem etie so wakona enipa dodo krompa bodom pema se wokoto live ammunition etu a etimi kunipa wokoto se no ena wodi control nipa dom ni nyina no wachese da bi eye unacceptable eno ene de Davis Opokua Ahweneɛ eka ewo da wokrata yi emu ewo the Republic Press le fa etosumi ensasi ye ne omanfo ewo bepon bia akasa na omanfo adwenkyere ne yekoso nyina no entie omanfo adwenkyere no ebi media mama be no madia na jumada ahomrachi ene yenya hinti se omo bodan akyerɛkyerɛ senkrofo aposifo eba krom abekyekere mema wo krom ntom nko enti no kwale ema wo fie ho nyina ne ye nan so fama me fo mienu ena ankran mienu obi kita man nan obaako nso kita akola miensa awawo abusumi nsia kita no ema mienu na nyem wo fie ho no ye hunu so mo pakika no odiye eskum ho no epele nyina ye ko wura dan mu ahomache for something no ena me lucky ade no dan no na dan no eye boga proof dan a efie wura ye single room ne porch no kwale menyem ntino na misro ahopopo asoso to me so me lucky porch no and lucky dan no ne mete ya ne senkwasiafo mpie mu hefa mpie free dan mu mra mu be sha police for ba no mu dwane mpie mra
Chino, Metisafio, Modiadian, Elbow, Goga proof not to say, aye, dear Alomi for Elbow, that dear no. It's in a take, Guna Diano. I'd be a panami, see, I must have my show on my cylinder, maybe a CPA. I don't know, maybe a tiny police in this or shift police at a dear, and some dear son. I should me free dining room, or so I sweat you, so I want I should me free dining room. I free dining room, I'm a ship watching or pay for my sister. Baby, or chimney free a sunset, I want to know, and by me to the my family sense one, never flew before. I'm a mission 90, trust in Shami. And I'm saying, Patron Minimo, what's a passia, Uber, by my Chief for that chairman, I'm a shepherd for moto. And I'm simple, my show my ass, or catch him saying, one memo. Or we are not catch him say they will go and come back for we, the women, so that when they arrest us, our men will come. Maybe only promote as before I send assembly babesi. The film for it or in I want to sona, or be one and the crew of your own, and you didn't tell you. Oh, move them one, a pajampa. And when I say you can search wherever. Red drop a china, Metissa for 1 minute red drop national. And to show you one who share no man fashion. The only thing they did is they started video the room. Now you am pictures for Bohonum. And so I want to try pictures and I said, Baby, I'm Bessie and I'm Betcham. And I'm see you, Mate. And I aja, quiet, Nano Parini. And so she was a show me. And I'm a new machine. And I say, I'm quiet and some people giant watching him. Now, some ram, my one and Cromsha boxes. And a bossy for your son who add to him with the Sadonko. 1, 2, 3, and 2 to come one. A young who met say, Sab your before Kuma. No, from Jim FM. CJ. Eti oba Facebook video ena eda hono we ye ko bipo ahinsie no kwan nche ho pe ena wo sha a press forecast is so I'm feeling there windows e wo ho nyina wo ma pipe glass no nyina tibra Facebook na me kwa homa no so kwase dwamena ya na emusini ya wodi nsam yachi kwase utime nka CJ me chon kapa eti sai Yankopon Adom ho den se tura kronkron okay enti fibra semi esi ye ne de akira wo na wo boye ho amane the latest I was answering me any day kwase CJ me da se ensem sha se ne fansen ye kone bayina na me de akira be si sabre ya okasai ena me kasai de sabre no kro ni mu no enra nwumre na ye fi ho regional minister ba ye kwa pro ekọ ba bi atese ye ko nyina ye ko men kan say wo mo a sebe omo abusuafo afimu no ye ko omo ho no mo nkodi nkomo ye fi ho ye ko ma da yare sabia na ye mo so ye no mo nkodi nkomo ehwe sebe enema eko na CJ obepie kro no mu a enra de na enije ya ba ne nyina na se nipa ekọ monten no anase edwane ye no tumu se se de nipa sase e bakrom ya sase e bie stores na de first nanka stores ya bie no ya tumu ne nyina no esi ya kwa betuma hu se store makoma ko tena bia me yansa de nde se ya bie na se ati de sase e koso na CJ enra centrofo tisi monten fi se bra ye call ye ni na science na police fo agikuru na fa ne nginu ya na edden so betuma ko fie ma na so benya obi kura mpo na on nadi nkomo enti nra ni pa sase se ba kuru mu central for TC mountain so na ensemo ana kurumanfo ni bi kan se ewo mu so ma ye bone de omo ye ne de no kra antwa ye nanso kwanya police fo nso fa so na womo no womo adi no ano odin pa ye ma na bere wa ba akon ne twetwe nkomo kire mu se sabe one ne ba yarefo asabe be man wo fie ho omo bowura fie ho no ye bu ne punani bubu dos makoma ko nan atese ne nyina o ma se na be we mpo kire mu se be do ba akwa de okoto safo betu mu no eni be se na nsampo nanso empenifu ya na sa posifu yi abubu ne nyina do mo na bobobom rofrofo atese akoya rehosem a eno so ewo ho ayi na fi si je okohwe bra semini si ye mmema dwane sa no omo bowura kuro ni mu a ka bia ya pakisi ho ka bia na ya dodo ka ni nyina tai ebi wo ha ni abobo na hwehwe ebi wo ho nso so a na tese ya say driving mirrors ne nyema e wo ho na no na kuromanfo no ka se dabi se omo ko meba kwasi meba na se apolicefoɔ no anso atie si kroma wo mo say omanfo cars
sana polisifoɔ no ɛyɛ polisifoɔ no anadwo no ɔmo te si kurom no ɔbaa na sɛ kaa bi si hɔ a kaa no yɛde do ne tae ɛnan no nyinaa ɛno nti sɛ yɛwo deɛ mpo a wobɛdu hɔ no nya deɛ sɛ wobɛtumi atu kaa no de akɔ baabi a meka sɛ saa no nyinaa no yɛnya mfoni ne nneɛma a yɛde ba amfa sɛ awie TV ne radio nyinaa bɛtumi anya bi ahwɛ na aberanteɛ baako na panyimu baako kyerɛ mu sɛ wɔwɔ ne fie a na ohuu sɛ aberanteɛ bi di top speed okita motorbike a kyerɛ sɛ apɛtɛhyiw bɛyɛ sɛ gallon kɛseɛ baako da ɛtoɔ aberanteɛ de bɛwura hɔ a na polisifoɔ bɛkyerɛ no adan a wɔyɛ kwantuni a wɔkɔ ne baabie wɔnim no wɔbɛtɔɔ mu apolisifoɔ akyerɛ no akyerɛ sɛ ɔmo gyaa moto no de maa no a meka sɛ papa no sɛ moto no asi hɔ a bɛsi no a wonhu n'abusuafoɔ anaasɛ wonhu deɛ ɛne bia ne mpo no abɛgye nti ɔno nso ɛde to dwa sɛ yɛtwa moto no ne biribiaa ɛno nso yɛbɛyi na yɛde namba no to dwa no akyɛ sɛ wo a wonim sɛ moto yɛ wo papa deɛ anaasɛ wobusuani bi deɛ no bra ne bɛgya si papa no sɛ moto no aka ne fie a ɔhu baabi a ɔmfamfa moto no wura no ɔwɔ he moto no wura no apolisifoɔ afa no de ne kɔ ɛsɛ apolisifoɔ afa no de ne kɔ ɔmo de ne kɔ he asɛm na mpɛsɛ mbisa nso ɔmo a ɛkyekyi apolisifoɔ nkyekyi ɔmo no ɔhemfa pɔtee na ɔmo de ɔmo kɔe nokorɛ ne ɛsigye sɛ apolisifoɔ no yɛ operation adeɛ na wokɔbisa ɔmo a ɔmo sɛ ɔmo deɛ ɔmo ne yɛ nkasa na biribia a ɔmbɛyɛ no ɔmo de to social media anaasɛ ɔmo de statement ba nti sɛ yɛpɛ biribi ahu a yɛ a yɛnkɔ hɔ nti but yɛntwehwɛ mu kakra yɛ no sɛ nnipa na ɔmo kye ɔmo no dɔɔso nti no nya deɛ sɛ police station a wɔwɔ kwawu no anaasɛ cells no ɔmbɛtumi de ɔmo agu hɔ nti ɔmo de bi kɔ baabi koraa meka sɛ yi maame baako kyerɛ mu sɛ yɛkyee ne ba no ɔyɛ no adwene sɛ ɔde aduane kɔ akɔma no ɔkɔduiɛ no ɔmo sɛ yɛde ne ba no aba kra nti sisi yɛ deɛ yɛntimi nkyerɛ baabi a ɔmo de ɔmo nyinaa kɔ nti no maame no asɛm no ɔka ne sɛ ɔno deɛ ne ba no deɛ ɔkyeɛ no sɛ yɛde no aba kra nti no sisi yɛ deɛ yɛntimi nka sɛ ɔmo nyinaa ne yɛde ɔmo aba hɔ anaasɛ bi akyekyɛkyekyɛ ɔmo mu nti saa na ɛkɔ so si gye okay yɛmmra wɔn a wɔn piraeɛ no ɛno so ani adi akyire nipa dodoɔ sɛn pra ne mu te sɛn gwasi dwamna ɛnokorɛ nipa piraeɛ no so far deɛ MCE a ɔwɔ kwawu south ɛka kyerɛ sɛ nipa maako nson ɛna ɔmo piraeɛ na nipa nson no ɛno a yɛkɔdu ayaresabea ɛne regional minister kɔɔyɛ no na emu mmiɛnsa ɛna ehu sɛ ɔmo da ayaresabea mpa so ɔmo kyerɛ mu sɛ ebi ne mu piraeɛ no mu yɛ ɔdene anhwɛ a gye sɛ yɛ transfer bi ma ɔmo kɔkɔgye ayaresa no wɔ hospital kɛseɛ mu nti sige nipa mmiɛnsa a yɛkɔto wɔn no deɛ na baako yɛkyerɛ sɛ n'ani kosua no sɛbi etuo no aka sɛ mpanimfoɔ anhwɛ na wɔamfa na ankɔ na yankɔyɛ bia surgery bi ama no a anhwɛ a obewie ne n'anim na deɛ behu na deɛ biem aberanteɛ baako so ɔmo kyerɛ sɛ etuo ɛka sɛbi ne ti kwankora nti ɔno nso so ɔda so da hɔ a ɛsɛ mpanimfoɔ ɛhwɛ kwan mbɛfa so ɔmbɛhwɛ aberanteɛ baako so ehu sɛ ne nsa ɛna kyɛ sɛ na yɛaba no gye atom sɛ hɔ na etuo no kaeɛ nti so far nipa so mmiɛnsa no deɛ yɛkɔɛ na ɔmo da yaresabea hɔ na apolisifoɔ nso mmienu a yɛkyɛ sɛ ɔmo ho aka na ɛno mmom deɛ yɛankyerɛ baabi a yɛde ɔmo kɔɔ yɛ sɛ ɔmo kɔgye yaresabea bat nti yɛ nsa kan sɛ apolisifoɔ nso mmienu ɛho kaeɛ nti saa na ɛteɛ okay kwasi yɛnti a yɛnya ne sɛ obi awu obi afiri mu ɛwɔ bepɔn hɔ emu no kura ne sɛn kwasi maame baako yɛka sɛ yɛne ne kɔdi nkɔmmɔ ɔsɛ ne ba ɛfɛ no Abena Nyako a maame wɔ bɛyɛ 60 years okita mama maako num ɛna saa bere yi ofiri asɔre baeɛ na ɔsɛ ɔkɔkɔpɛ dɔkono bi atɔ abɛdi nti ɔkɔ ne sɛ ɔkɔ pie saa owie na yi so a ɔmo tutuo etuo timi kan no nti maame no deɛ wakyerɛ mu akyerɛ yɛ sɛ ne ba no wahwere ne nkwa nti ɛyɛ nokorɛ sɛ etuo no ɛyɛ saa no ɛka maame a ne mama maako num meka sɛ deɛ ɔno nso ahwere ne nkwa akɔyɛ awerɛhosɛm paa nti yɛgu so ne abusuafoɔ ɛne ɔmo aka ne nyinaa ɛtwetwe nkɔmmɔ ase sei deɛ yɛtumi abie kwan yɛmfa sɛ nnipa ba kurom a bɛtumi awura fie mu na ɔmadidi nkɔmmɔ no adeɛ nti more videos ne more news ɛna gu so a ɛbɛba a yɛde bɛbrɛ atiefoɔ nyinaa but kwasi polisifoɔ amane a ɔmode bɛto dwa release ɔmode baeɛ no wɔn a ɔmapirepira yi ɛne ɔma a wafiri mu nyinaa no it looks like the police has been silent on these two issues kwasi CJ asɛm wei sɛ na wakɔfade aba yi ɛnra ɛbrɛ a mpanimfoɔ bɛhyia yɛ na assembly members mmienu ɛna wɔkɔ bepɔn ɛno nti ɔmo di anim na ɔmo ne mpanimfoɔ na ɛkɔ na ɛba na deɛ na bra yɛbɛwie fan sɛ nsrahwɛ no biribiara no yɛbɛpie mu ɔmpae so police station na hɔ na cars ɛne motorbikes a atimamufoɔ yi sɛ ne hɔ na ɛwɔ nti police commander anaasɛ regional police commander a ɛwɔ under Kwawu division no
ACP Isaac Asante na Odimubi na ohun ya na oka se na me hye Adom jacket na o se mo Adom fo medi me ho ya pa fi se reporter me de ba kwasi da no o che se me ka se aposifo bo timamufuo ni bi enti ko ba sa no na me ka se papa di ye hu ye ene di hu adanse ye betimi a kyerew videos ana se bibia ya adanse die wo ho na ekoba sa no na assembly member na wo ho no ene o mu di nkomo ma papa panin posi panin ni kan se etuo no kura mpa sabe eto wo ho no enya posifo ene to ye na timamufuo ni bi ne to ye eno na koye nchi wahwe ma me ka sei assembly member no nte ne ho ase kura ma posifo no pamo assembly member ne free me ba kwashi na nso mo chese omanfo no mo ne kura tua na wo mo toto na nya police for so na enkomodie na ekoso de sa na chese na patre enti ma assembly member ni bu free kasa den ya chese mpanifo nso ni mukura chese nka hono kura no nka san ko fanto kwasem ba ya chese posi pani yes sa dia omunyina mfi ho enti sei no o hwe statement ne sene ma eba no a posifo ntimi nkyerɛ sɛ ebia etuo na toye no eye posi ni ne toye anase etimamuni ne toye etuo no kwa na yedi etuo na de enti ɛhɔ no nso so yade a hadwen ewo mu sɛ timamufo no anye ne yie sɛ ɔmo kɔto hyɛ posifo so nka ɔmo koku sɛbe ɔmo hene sɛ himfie na de nanso de posifo nso so baayɛ ɔmo abɛyɛ na de no ewo mu so mpesa so mudue ba de nanso ɛhɔ no nso de yɛmfa metu dwa kwasi ba nso so ana ma bi ni mu edi ya wo sɛ dabi sabe wa udishie wu anaso bibi afimu no wanya na kofa yaudie bi dia ba nti be sra posifo se omo boa masumubi aba but omo so yesi ye no omo timamufo hu ne fan se be ya obi adwemu beto fom boko na sankofo we ne bi amfre kira ma kwasi mame na wase kwasi jamena ya name senior okwa obi pon no de amane de abrɛ no I am surprised say police for no have been silent on these critical issues near wafri mu ene womo a near etuaka no wapra ne ade nyina no they've been silent but so Facebook we still have videos of Bepon ahimfie no ya emu niema ya sese no ne ade ma menkɔ ahoma no so na me name na sebedwane ogina hom ma de hya won mo empire so honorable Davis Opoku ansa ya di adodo no ade frɛ no ne opiki me ne no entwetwe enkomo honorable temenka do FM so ni ye mo ache yeah see me da se be but to say bia bokɔ de bia bokɔ you as the member of parliament be say when near the actually from assembly fitiasia de ba police for release our more ede aba in fact certain newspapers are capture say near maybe akoso a wo asem rasa bedwani no wani nye ho kra menti what say wadwen ewo ho boy enkomo asem ba ya na mo awatu wo ho ene niema asia wani enye ho opike yo me ya me da se be asama si sabio sanya o reporter de kai obi na beku obi ne nia ba obi maame ene ne nia be ena komafo na kochi no edi na ba himfie in fact okochi no senka so bupu they would have done that but one didn't back himfie because you know set it no obi di bonia ebi e pokane ne eya himfie ema himfie ni assembly members who are free police force member from then 9 o'clock a police for Babeduro to about 1:30 p.m. No, a police is going to be on branch anko or match Kenya. My mom for sorry, and my mom for Tiukrum, and my mom for the board on him the point here. My friend, a reinforcement tell woman on the Boamo. Reinforcement on the go to Subaya. We are starting my warning shot. Warning shot, no. Yes, Uncle Vimu. They told the telephone. You have the video about the back of no. Hey, get the telephone. I mean, the two knock of bomb, maybe a man, my men are saying one. Video no ye pe o send this video na man. No. See crowd o send my if it's possible so be send them because you know say we would want to show that video live on Facebook. Let me just do that. Yeah, that's it.
Yena Sepanti say, oh, Adom FM 106.3 Facebook page. Stay with us. Yeah, this video no warning shot to a police for no one man. And Tiemo no Tiono, as a shame. As a Tiono, as a wiem. Near a course of the pond say, a prince for my warning shot no, it's a form. And a pepe. One more bring to and that video is coming right now on Facebook. Stay with us. Our Facebook and this video no. Yeah, the better say see our Facebook. Don't me video never pet. Was so my na fe ya fa video no. Ya fa ento Facebook. Ya ni honorable member of parliament from Price constituency. Honorable Dwaso Opokua Ahweneɛ OPK. And you know, train and come on, and Chebia and any name Musini Kwasi Jamana, and so Ekasai. Mammy has honorable, I was sorry to me our video. No, sir. There was 4 hours na many more saying. Okay, Nabutena send the video no. Na fi wi ayatwa. Sure, ntina wanu gusu akasa. The point in say. And a police for. Say young fan say the big says na obi ahwe ne kwa na monka wasempoa yen kofo na motiti om bebre no over 70 na motiti om no boni be na omadi boni be mpa na omadi yen kofo na police for titi om bebre na on yo omopobo o makache no boni be mpa na omadi yeah. As I take background on this video no. Video no. Okay. Honorable Bewoswama. And no ni information asatenra no. Na eba etu no warning shot omoma ye na said omo e de share form na ekwawi eche bo form sa no pete ye mane ka omanfo ni bi na no mo kire according to report no. Yeah. Yes ana kan binum na ma anibre no ekosoro and attacks no esase eti no obi nkase ehodom pem no ene anamo no mutu ye no right ene de ye condemn but totally o man for no se bibia nko papa enye kire de ka man for no so ebu ma eti etu ni yes no ye de nipa ekọ ahefie no eti anopa no kosi awia no na omugusu wo ho no hodi na me ka se awmachi na nko mpeso omuku na omuku na anopa pa no se nko omuku no yeah como cochina no papa no and como kuno so then a police for bibi say mo ma ye mistake anti say kawa say mo bia en hu de mo ya ni say aw ma chia nkofo ada na ma bo ro mo dem na mo bubu mo gate na mo titim na a penfo mo ho kra pe mo ma nyem e ma nyem mo da mo dem kra na don't get choma to form thing. Are we at war? The command had the only war, and this inhumane attack from the police, also in the point, and nobody's talking about it. Nobody's talking about it. I've sent you videos, testimonies of people. How much go for the boy, so I said, all of this is going on, and nobody is talking about it. Because if you come up for. The police administration is engaged in PR. I want to be hata omobonya omediso. Me see police ni na two na ekun nipa no. Have they been able to identify some video of what transpired? Have they been able to identify the particular police person or two ekun nipa no? Because reports are Kwasi Jamana so they might say police for the say amount for no na two no normal police for the amount for two en. Omo nche nipa no kitetu. The only weapon enye a weapon ananko for kita abo in all of the police cars in all of the I see glasses no e two abo ben e fam but we have rubber we have bullets empty cells so they said that anything of a police photo to here we have them and not the assemblyman police penino a pamon free meeting as no. Or the Baku and Emma PIP for. I said you and I said a good munipa as an upon assemblyman. Assemblyman or no shakro no. Ah, same see or no kebi, you know.
Osu ugwafunu say onye day. So say assemblyman I there potting honorable. Assemblyman no kano kre no de si potting no. Assemblyman no me no kra all kano. Eno na yaman voice yentiasi. So we must be extremely careful. We must be extremely careful because the ECOSO no. I have reported to the Interior Minister, and I'm expecting say he will do something about it. I've reported to the Interior Minister. But honorable, the silence of the police on Nipa Wefrimu and I am extremely surprised at the silence of the police and Nipa Wefrimu. Really surprised. Really surprised. I want Nipa Wefrimu. Say. And then opposite for in all their two statements on my issue on Bepono, the police have been silent on the matter. It looks like the life doesn't even matter to them. It's about Omomutuashi. And on car, man for the Buabumu, and not opposite for no. But a tuna on the Abunipa or Kuno. What have you granted, say? Granted. What they granted without admitting? Say a year, Kromafone 2 to Nukadi Bonipana. Doesn't the police owe us a duty to inform the general public about the death of the woman? To inform the general public out of the disturbance, for the count, and 9 account, you are discharging and that investigation are open to verify people or in the mountain. But they are just silent on it. They are very just silent on it because they don't want to testify. The impression is being created. They say there's no war at Bepon. The people of Bepon, are very, very diligent. Sebio, come to and they could do a free local banana, Bepon is free. And the people want their peace of mind to go back to their work and work. I'm not vehicles, they could be porno. A tenkai good a boku will be on the quest. Tenkai go. And then what is happening? What is happening? So we are Kukubi, and I'm not Yakocheno, and I'm seeing Munyano, and I'm seeing Munyano. I'm going to a war. Don't you know? The whole town should come to a halt. Young ground croning in our. Why? Honorable, I am the say we petitioned the Interior Minister on these issues, but the conduct of the Ghana Police Service report no back what can and it's a police for the see room crime for cars and you mudru our car no car 4 ties na it is not coming from me. It is not coming from the assembly members. It is coming from your reporters. Mr. Omudru compound wala. Is that to cause arrest? Who taught them that practice? Who taught the police that practice? Who taught the police that practice? Because we think Honorable Patel, because there's one pregnant woman. The narration, Mammy Edemai, just let you mind. Obaku susukita akola miensa awawo abusumi nsia kita no ema mienu na nyem wo fie honom ye hunu so mo pekika no odiye eskum honom epeli nyina ye ko gwegura dan mu ahonache for something no ena me lucky ade no dan no na dan no aye boga proof dan a efie wura ye single room ne porch no kwale me nyem
Entino. Namisro, I hope so to me so. Me locate porchino, and locate dino. Near me to Yanis and Quasiafo, Mumpia Mohafa, Mumpia Fridan Mumra, Mumba police for Ban Mujani, Mumpiamra. No color me John Metida than me John Subway or Demo. Nami crew a bassible, and so me John Subway. And watching, Metissa Fio, dear, elbow, Boga proof not to say, aye. Dear Alomi for elbow that dear no. And to me take Gunaisa dear no. I'd be a penny, see I must have my show my cylinder, maybe or CPA. I don't know, me be a tiny police in this or on chef police at a dear, and some dear channel. I should me free dining or so I swear to you, so I want I should me free dining. I free dining one be ship watching or pay for me so. Baby or chimney free a sunset quite want to know. And by me to say, my family sense what never flew before. I'm a mission 90, trust in Shami. And I'm saying, Patron Minimo, what's a passia? Uber by my Jimmy for that chairman of a shepherd for okay, and I'm way no Pamachasso, that way about pin for one Facebook day. Can you imagine? Who say about pin for no? Can you imagine? And the IGP is dead silence on this matter. And the regional police commander is dead silent, and the government is dead silent on this matter. Everybody is silent on this matter. Adem, what is happening? What really is happening? Adem, Bonnie Bena be provide. Open for that, and yen inside the war for one, and almost any pregnancy. Bonnie Bena open for now. Bonnie Ben and open for now. Bonnie Ben open for now. And nobody is talking about it. Nobody is talking about it. Because we are the Ghana Police Service. And Mrano, we are Manisha Nsem. They decided what to do with Mrano. Maybe I have said it. Said they should stop that practice. Now, if they continue, I am going to fund a demonstration against the Ghana Police Service and people. I'm going to do that. Hey. Because you have an air time. Then you have to kill everybody in the town. I want to say police did back na obi de sakana we ewo bepon. Police did back pen. Muma be ku ye this year. Police for mo de butu be ku ye this year. Ye client cash. Ye client cash. It's about seeing na ye client cash. Nobody is answering to it. Then you must treat people this way. Pregnant woman, say, oh, dear, my boy. Pregnant woman. The boy is saying, say, oh, the Obama, Banakobu police. Why before you better than the second police? I'm saying before you back or the second police. I'm saying before you back or the second police. Oh, we know, we go can as you pick a dinner, say not here, yes, I'm here. Pepe, I will say, yet, Duma, a bridia or the alien name. A big nana, I will say, my Pepe, yet, Duma. No, Pepe, how much I mean, say, police for by 1 a.m. near boy ran to me. Echo shame, auntie, or I got to kill my baby count. I then Bonnie Ben on my ear. So I could see police property. Yes, I am wrong for anybody to do that. But is that the best approach to arrest them? Obi a okukuni pakrano. Sabio, and you say any chimo. Honorable Asana Beja kwa yensaka video no enti telefone ya from na Facebook. Video no yensaka na fe yentie enia eka video no but oba Facebook aba be hunu video no a approach for no ebedura himfie nanim hono a the president ba kwasi afi wo ka titan bim na etuo kura no na ofia say what to ti ene eka ho enie bra Facebook sisi ana behwe etuo na kan etuo na chiko butuo
Hello. Yes, sir. Yeah. This okay. Honorable, evidence in any video no, and what they abay. Yeah, me this more Facebook than also one more FB. Well, I'm saying come on here the base here. Now for actually be any. Ebi asemi wa bese oka edi twatwo. Na yemfa come on nsi. Opike. Na me dey twatwo na say me sra abai. Abai na nyempe ni fodi na obi amfa ne honje mu. Asemi ko obi amfa ne honje mu. Obi amfa ne honje because air time. Any time. Aposifo no efe say tumi nyina e wo wiase nyina sha obonsa. Nti wo metimi aye de omope. Aposifo fete tumi nyina wo wiase nyina sha obonsa. Wo be didipe went to say wo be ku obi wo ye kromo ase. Ewi eche no, then you are arresting everybody including pregnant women. What impunity at its highest point. Alright, my name is Nefensia. Honorable Davis Opokua Ahweneɛ. I am Rashibe Jenia, Ujina Homa, this year, Womo, Ewo, Mpraeso, Abatuo, Empesiaso, and Yeneno, Atreche, and Comono. Right, and the Bessiha.